Watch out, Penny Kofi Afu. Anything, anyone. Masa fanyele. Nana ya mtu. Nenya pere sa program. Nenya pere. Ne. Kura eba. Kura si. Na mama muso. Kura ne ko. Official pa. Kura unkaso. Oseabour Kofi Afu the second. Unkaso. Oyini ni o. Kura kasa. Nana fatao. Fi edu Oseabour. Oyini o. Nana won pass. Nana ni o. Oseabour bere ma Oseabour Kofi Afu no. Yes. Abese mo hime. Si so man sa no. Ana mama ba jojo ana beza ga ba jojo. No. Ana bia pa cheme. Kura. Ana ne mafo, ana ne mpanifo. Ana dinti ano. Ebinom ye adifo wuse yefa nyina mom yefa hye odi anyonyam wo hye penti na asinka odi da yado asese wa hye saada yi o ma na nanu ma hemfo trans susu mu se eye na faka se ade ye hye mu ebi se wuse ye na efe se gidi manuanu fa wo ho ayonko a what not to do ni kom ete ulade wa se muti e hye mu
Yes, no, sir, I'm 50. Ready, Guinea. Everybody made you ready because you come. But don't for some disappointing beers, no, sir, that is my waffle. No matter how many everything cool and playing ground. Everybody, Guinea, you saw why you Jack or Bat and you were did for Muhammad. You can say, Amen. Amen. Bonsam. Come to them, come take more. Come take more. Come take more. Sasi am take more. Suprema take more. Abraham take more. Suprema take more. Take more. Oh, this is what. Wanene, wunyame, wasi, akakumunda. Ne, biamo, ne, kwemo, Oma, ne, usemi esake. Mtiani, yapi yobatia, kani kuhokai. Okema asha. Ebo sunsule. Asunsule kuma. Aso jama kunu. Una shashali. Ekani ni bomo. Ebo kose. Ase ndi adri akwa. Asa te hawa. Eyi atifu. Afai. Ohimia so. Eso ohimia. Abesi akemune. Eyi na promo na ho. Eso eso. Obusafu. Abeli. Abo piade. Anya mbezi. Anya amwe. Abayana. Ekani bomo. Ebo muta. Yanamase, ajarafo. Yanamase. Ujia tuwe ni natango. Amamene na kosono. Nana mama mkwaso. We ya fe we na teteno. Na nim se ya amamene amane. Ono ani ade chichiri yekuro yi. Nti enwo se ya to twene. Ewo se yekuram. Ono ana nchiri manso ebesua bibi wom. Amen. Abusia bia wo de oda no. Abusia bia wo de bibi to na ye twa no kwoto ano. Ne bia. Ono manfo etie wo patayasi. Ibeye usepe nedi. Na membo se biara na ho bi oba ha no muse. Usepe na otene na. Ibrahim se mchina tumba bako. Na geri yedi. Sabi yedi. Oyana. Ibeyi ebushapeni a obeda o Mangoase nyina ano. Asa ebushapeni onye ebushapeni kete. Idino eko chiri. Omo a ekuru no ombe hunu ya. Omo nananom ane ye. Nti sai ni bi nokura. Saakwa. Penny pa. Ebushapeni yedi kai. Mema untrinkwa. De toso. Tumebia yedi. Anya wunkuto de yedi tumebia yedi ema oman ni nyina. Insharu suba eba oman ni nyina. Enti yede wase yede bushana se wo hwe mu anu hu se we ye nyansani preko pe woda sori a de onimu aye nyansa a kirebo
Busapeni Sambria Yebe show Busapeni ama ubiemu Aye amu wasre Obebre omase Obeye asutie Obeka adwene Ansana Webwa Nshirake sena mlema Madumedie Aye di ashe wonsa Abekochi Busapeni powder. Kron. Osirano kra. Ene dey ya papa huna. Ene omani nyina jatum nanano jatum. Busapeni ba ko pai. Oya busapeni. Busapeni ko si sa busapeni Saka. Okanso. Sa. Okanso. Sa. Otirimpa. Yo. Otirimpa. Pa. Yeah, opini appear to nyane be ko. Pa. Teresa, this is going I'm sorry, Yo, ago pani nanano madaroma ani mpanyifoni jamfo amahyenwa ene dai nana Oseabour anya Mangoase otan hema asanya adonten hema Mangoase adonten hema ene obabu so ya kire ni man eso ya kire ni wura se adwumade no obetimi adi eti sumpa ne to aso no famo chame sapa yo yebesre na obia fana so family Esa merena na se na brena bi se ne o so hemia o sa kire ni wura na fe kroma ni nyinara e mama no de won say no
sana peni kane ansana ne sabeka afuna no one fa 500 Ghana and to NFA snap to baby ansana amane won that so ebuja musempa ani bi Nana magrado ko bisa ko America. Nana magrado ko bisa ko America. Nana bi. Nana ma America. Nana bi. Apraje. Yo. Kwesi amoa Una na kanswa kwa kwenti o papa babena edu da akon enam sompa o mbeso Mangoase manti enam sompa o mbeso Mangoase manti ene ne Mangoase man ne Mangoase man ene mu hene achusu mi se me ma medi ma misami awie anopo yario ahawo misami yale misia kwe eni sokode misiami yare eni kwe eni sokode akwadwe ohini so since after papa da ode pada be bona ayi
say, to my son will be said that. It's in my wedding day, anyone who was sent there, it is a yes. Now you should class and I thought you made it sugar. I have a pet. I know that no power, Papa. I had a poem down, this region. I had a man was old man was it. Papa was in Bayan and 4 days. No matter to 1 9 kakra. When I go on child in there, Wabo Mumbai, Edo Tata, everything I say. You don't want to say. A pilot to go me a year, Yenna Yura. And I say, or 2 4. Abeview. Yeah, as Antamara. I take a castle. No. I never could pen. Name for swine, and I know any penny. And the Asantaman was swine, Santaman was swine. What I can so hard. Then you remember some man now, Papa. Oh, you know. Atani ata ena dede ba kokoba ye nyina ye awonyema nti ena obaba bedura yada mase tibeta bobi de bakrela tele bokrelo sa wada redo sa wada de boso that's not good here Oseabour level na de boso se be sa so na asolesi ame jade Mangoase
abien botae di kan paa no ene ye di kan aye no eye Mangoase Old Town ye hemia na esese ye nwa no ede ne kan na Oseabour eho na yen Old Town twumadi ene na ade ye nyina edimu ye nya obatan ena obetwe ye no awurade adom yensaka botae etoso abien enti yehyiamu no nana Oseabour ne mpanyini etrase efa botae se securing Mangoase land yenimu se asase mo asem ewo Ghana ha no ewo senia eti nana Oseabour ene ne mpanyinfo ede asi won ani so se esese obona asase ho ban na odi huduma mani dimu enti yehyiamu wa ha se adofo nananom omanba na yambotae a esi ani so eye nana Oseabour ene ne mpanyini ede ato man ni nyira animu dedane se we are securing Mangoase land nana unkwaso nana piawo amanfo ye nyina ye nkwaso moma ye mo ana na Oseabour na etimpo ene ni sushi ene na de ye nyina no emremu na Mangoase Old Town yamfa ye ntoma penfira edamasi system and every minimum paying for you see a boss say oh Mangoase asase no if I know old Mangoase Mangoase asase nyina no esese e ko ho ban said ye be ya dachi ye jai ema ye manu a o meka se wo mo edi enim no wo mo ye ni nyina enedwe ya fre okuku damfo miankasa bibia madam fuchomcho nana osei twitwe oye asanteman nyina enkoso odene metro safre no one opportunity ose nana nihu wache etimia fa samre wei na ma be hyewa nyam ampa obaisa pe mampa nana media wase ensa sisemi mehwei enye nana enkoa ena baaye eye abesim konti hema ono so bicho muncho oti ya pe wase na no Oseabour sawo ye bibi na so to nsafra mi a anka me wo UK kura anka mefo sro busen na me aba na meta wachi enra no so si mu obo se na wo so asase sem wa se be yi akukudam fo a meboa me ne ya hwa asase sem enti na hema medawas ayamia me take sacrifice matomen safre omo enya nanko a ene na wo meyi masutri se na ye boyo na me se na mo bo mo sen ni ye hwe bi obedi yeni enti ye yi obi a woti sika so o tradi wo sika kuru anya se oye doctor oye professor ankasa Dr. Howard Ferguson ena onene dom omabepie oba no kuku damfo ya watem akosie jemom ya hwemfi nana memodidi na odi bia na ye nyina yenim ya friend ayas tunituma so metamati na sa doctor for ba na se hu se wom de digital ba asase ni mu
wɔn a bɛsusu ne nyinaa ɛyɛ digital ɛna wɔn de ba nti medamasi o texafo incident medamasi ɛyɛ miama hen fufuo na nakwabnata hen fufuo wɔ Mangoase wɔn sɛ yɛno na nam yɛno na kɔba wɔn sɛ yɛnta hu mom yɛhu a de bebree eti bɛba bɛboa ama Oseabour festival yi abɛɛ kwabɛhwɛ wɔn pɛni odi wɔn anim ɛyɛ Jaase Mangoase Jaase hene nti ɛnɛ mo de Mike ama me sɛ me nasia mitimi yi wo mu mfiri mu da wɔn ma kwabna na kwabna ta asonte wɔn ma ɔwɔ abrempɔn na ya aboagyewa ɔno so asonte sɛ dwumadie na wɔn de sma mo ma bɛyɛ ne fɛfɛfɛfɛfɛ asase no yɛbɔ yɛ asase ho ban ayɛ kuro Old Mangoase kuro nyinaa Mangoase ekuro nyinaa Mangoase adɔnten kuro nyinaa metamu nyinaa ase sɛ afi bia moboa na ɛma adwumadie yi ɛyɛ ɛbɛyɛ krabɛhwɛ ɛnasie kɛseɛ yɛde matwedi apɔ Nyankopɔn wɔ hata soro yɛhyɛ adwumadie no ase no muhu sɛ mframa kɛseɛ bi tui na metɛma so na Nyame ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ nhyira na mede ma wo tetena ase ka me nsɔre adwane wɔse na natena ase ɛyɛ nhyira nti twedi apɔ Nyankopɔn apata so ɛda ase sɛ ɔma adwumadie yi ayɛ fɛfɛ ma no abamu sabamu nipa bia wa ha wo monka na abamu fo nte se ya kwan no ya ka omo meye maye na afidie ye be se yimpeyfo ama na wo makwa abamu na sa wo mu tie wo asutie pamu a meje di se wo mate dada omo fanko nkratem na wo metwa ye kwan so maye isi atenkon ekọ Mangoase o ma hyase adonso ekọ Mangoase o ma hyase paako ekọ Mangoase o ma hyase na ma hye ni nyina ase na se muja o town bia ya yaris sabia wo obi yare a ontumi emfo popo ne madia na se ne ntwi nti aban ye ha kese baako wo no ye gi ensa ase no na moso sabio mo beye ye kwan aman enti minka emane enche bibiri ayesa na no eya etenti metamu nyina ase mo ambo twene mo amo obesu mu achamefo obi a wo ha nyina medobia ase medamase